Emre mu asem no enwa de sua nso ebeba nso enye nne na ye pese yesu bi kakra efa anema ani pa ye ya yeta enu ye ho ene ne bi yeta aka akire nom ye pese ye de kɔ ye de to anema bi ho na yetimi hu ye anim ɛwɔ abrabom na fe nso anema ebi a ebe wi ase yetimi asiesi ye ho ɛwɔ ho na ene pese kasa ene tat no ayi kakra bi ye de to so too late ene pese kasa kakra de fa ho anani ade a ebese ne yidi kai ekasa ewo ho amen ame say emu bebre no a aye eniema bebre no a ewo wi ase ya nu ye ho obi e wa ha se bia de at least bibi ho de ye wa ye anu ho pen asemi wo kura no a na nka bia nka mfa ho na bia odo anu kura kotum na nka bia ope asem no yie but bia de be firi mu aba no na ama wonu ho kura se bia odo anu kura kotu obi asem mu eme se yem bebre no ahu no saa ana adwuma ye mu ene aware mu ene asetena mu akwantuo mu ene ma bebre adito mu ade bo kura kotu a akire kura no wonu ho se bia okoto saa ade no bibi wa kwambe so no wonu ho a na aka achi bibi won so dia na enka achi kura obetima ye ho bibi ama na ye yie ya ene ma bebre wa brabo mu a ye ne ya tena se ye ho se kwambe so no ya anya ni yie enti koba na saa na adi ahunu nso aye debe aba na no na mbesa ye kan ho asem kakra na etimi eboaye na ene ye beka koduru onyankopon nso anim efa ahunu aye kan ho asem ye beka koduru awurade anim ba de ye beka nso ewo abrabom ye nia ya abrabom ene ye nia ya asetena mu enti obi bia ma na dwene emra hase because ye kamo abrabom nsam ni ya sa ka onyankopon nso ebia na nim ene ma bia ebesie na etimi aboaye na am se ye nyina nim ye se ene edi akire no obi a oye bone wo wi ase bia benu no ho obi a oye bone abonefo benu wo mo ho daache ewo onyankopon de ebe anim anani ade a bese yetime dwene ho yie pa se obi a oye bone bia na se obi obetena se ama wono a ne ho no daache bia no obenu no ho ewo onyankopon anim do ensam we de wo hye ho nkwam a iba bebre nu a ntumi mfa wo mo etiri anyede se ebia ene beba a wo mo tena wi ase eye bone na obenu wo mo ho ne nipa nyina na betumi age saa asem we ne nipa nyina ema ene beba nso a enkofo bi a wo mo ye papa wo mo ade fanse bi a ahotie etena ase we mu no wo mo nu etena ase we ase we mu no wo mo nu wo mo ho ne mo wo mbedide ewo awurade anim na no na be se wo so tumi tena ase na wo se okay ubedide ewo awurade anim wana se ebia ukosu ewo onyankopon anim anuanom enya adeketwa. It was not a little cry in Sodom when the fire began to rain. Enya die bi se na dedeketwa bi na si wo Sodom and Gomorrah. Enya dedeketwa bi na si ho emena wo jani pri ase se tobehye wo mo no. Enya dedeketwa kura ematan ya wo mo wama wo ma no fo enom pa no na ejani pri so tohye nkwala no tohye wo mo pa no. Enya sunketwa na obi se it will be a little noise ya na radio yesu so eba se radio yesu so oyi ni ho adi a edi ye wadwene bi se ebe ye dedeketwa na emra onipa ba no obeyi ni ho adi se obeyi ni ho adi a se na beye enani ade a ebe se edika esusuo se emra bi nipa bi atena wi anse wo mo nu wo mo obone a wo ye ho wo mo nu wo mo obone a wo ye ho pa yie pa se bi dika ka emofra ne ho asam kire mo se enkwada a na wo mo ho a bi a wo mo susa afi ni ya wo mo fro mo nyini kakra nso eja bi firi soro ana togu wo mo so enkwada pa nso hie kura agu nipa so ade be ne wo yakwada se wo hie nso hie se ehie gu akwada so a ade be pa na kwada ne ye na ebi se entiemo ketua bi na esi so dum ana anya entiemo ketua kura na mo bi se onipa ba no nso no se obayi ni ho ade nso a ade be na ebesi ewo owi ase we mo na ya se ya anim no ene beba abonefo benu wo mo ho ewo bone a wo mo ye ho nanso me ni kan tia se so onipa nu no ho a ewo mmere bi enta amwa no se mo nyina mo ate kan wonsem kan wadi bone bebere akobokoro no ena wa avance bi wadi asie ana afa ye ho ada ho edi ho asotwe eba edi mmere a empanimfo no na se edom ni twa na ho hia se behinya se yesi ono ne yere ne mma ane ne bibia bo no ɛhɔ na ɔbɛpa kyɛw ɛmɛna na temo ntia afɛn yenya yenkoto abo no ntungu nkɔfoɔ no ni abrɛ no a yɛbɛsi wɔ abo no hɔ na yɛbɛpa kyɛw
na court okura ya court ewiase ase okura court ye pa che ho udifo a ho ye pa che ho ye mpa che ho na awurade anim nso se wiase ase okura ye mpa che ho court a na awurade anim awurade so oba bu abonefo atan a na afa ya obeyi na bufuo de no afa ya abonefo na mpa na che ho se omo awurade mfa won ne nche wo na ho ye pa che awurade anim pa che ho onyankopɔn nim de ye mpa che ho eni kan tia se sa awurade anim de ye mpa che ho ene obi ansusu na brabo mu eyiye obi antimi ehu ono ananim yiye se na me de ka kyerɛ mo no court ye mpa che ho nipa se nim se court ye mpa che ho ye pa che ho ye mpa che ho ye nsira wo sira ye mfa de wo ye bɔne ade wo se asotwe wo se wonya no ɛna ba de bai ubenya na ɛna ye ka bibi akyerɛ ne ba bi ɛka akyire ɛwɔ abrabo mu ɛm se yibi ka no ye bi Bible no ye ka enema mienu na ye bi kan akɔ abrabo mu na fe wi a na yakɔ enema bi nso a ɛwɔ ye anim ho ye ni kan emie Bible no enko Genesis ebi a ye kan ni nyina Genesis 16 Mose ngoma ye de kan eti edun siente mu ba ko eba no na Abraham yere Sarah enwoma no na ɔwɔ afena bi a wɔyɛ Mizrim ni a ne din de Hagar na Sarah ka kyerɛ Abraham sɛ hwɛ Awurade asi ma wo ho kwae ndi kɔmafena nkyɛ ebi a menya ne ho ɛma na Abraham tie Sarah na Abraham tena Kena asase so mfirinhyia edu no Abraham yere Sarah fa na fena a ɔyɛ Mizrim ni ɛno de ma ne kunu Abraham awadeɛ na ɔkɔ Hagar ho no onyinsan ye na ohunu sɛ wanyinsan no obu na wura akwa anim tia na Sarah ka kyerɛ na Abraham sɛ asambɔne a wadi me ɛda wo so me na mede mafena mato okokum na ohunu sɛ wanyinsan nti obu manim tia awurade emu me ne wontem atan ɛna Abraham ka kyerɛ Sarah sɛ hwɛ wafena ɛwɔ nsam ye no sɛ de ɛyɛ wɔ ne so na Sarah brɛ no ase na odwane fi ne nkyɛn am say ebeba so ase nso m say enema bi wo ho anipa ya akyire ne yanu ye ho enema anipa ayeta anu ye ho nanso ka akyi no eye bebre abrabo yi mu munna mo ate Sarah nso ho asem Sarah anipa bi ya oni Abraham anante akye ne kunu no but na awowo ade bi na ho dimpa yie ma no oni na fo na ebe so na atena eburu mfie du na koduru mre bi a onyaade ne be say bi a de adu no de anya de bi a emma betimi apie wo aware no mu enti ne na ode na fona ma ne kunu aware asem wa anwene ho yie je anya de bi a otena ase adwene ho pa yie ko akiri se me de ma fona emma me wura aware a sa fona yin nsan a de be na obeye me o de be pa na me ne na setena bi e besi wa anwene ho ni mo monde de se odwene ko se odwene Abraham nko an yie se bi a emma bi a ohia ho ni mo e bi a bɔne ebefiri mu aba ne de wa mu hu aten ni mo bi animonyam a ewo mu no ɛno nko an wɔdwene ho na emra Sarah de ne ma aware wi na onyinsa Abraham kɔ na onyinsa ye no abeza kwala ne mu wade bio afi de omu wade sa afi de je se ɔno nyina yɛ pɛ ɛwɔ abrabom because afi de Abraham ne fanse bi anka oni efie wura na se ode wafona ama no wi na abɛyɛ ne yere de a sɛnea no makoyɛ akwarafo na mote fie ana nde saa akwarafo afi Sarah afi de Hagar ɔsɔre a ɛwɔ sɛ wɔpra wɔ mpra bio ɛnya de obɛwo no nkoko mu sɛ nsu a wɔnkɔ efi ade bi a wɔntimi ɔnyɛ bio wosoma no nso a wɔnkɔ because sɛ ɔno nso abɛyɛ awuraba na anema we ɛkɔfa adwendwene kɛseɛ ɛbrɛ Sarah ɛde adwendwene kɛseɛ ba pa yie pa na kyerɛ onu ne ho sɛ ɔde Sarah ɔde Hagar ɛma ne kunu de ɛbɛn ɛwareyɛ adɔfonom de mesa metwe mo anwene si ha se pa ebese so bi akra firi mu ano niema ni pa ya ye dwene ho niema bi ni pa ya ye ta enu ye ho ɛwɔ ho enu ye ho wɔ ho no niema be pa ne na ta de ba de be pa ntimi ba saa se ni pa timi ya de me ni pa no ya de wi na kyire na onu ne ho se Sarah no atena ase ɛna ɔde na fona ɛma ne kuna wade ba da kyire no onu ne ho ade ntra na wa anwene ho ankɔ kyire ana wa anwene ho ankɔ kyire ntra ana na enema bi eta de saa enema nema no ba no aye mebese me bɔbɔ nema akra bi din etimi de ema nipa yade a yeta anu ye ho especially ebia obi timi kware no onu no ho sɛ ɔkware ɔba no obi betimi aware pa yi
na ɔno ne ho sɛ ɔwareyɛ okay ni nana gyina adwene nipa no de ɛwareyɛ ɛna ti ma nipa yɛ dɛ bɛyɛ enu yɛ ho obi timi gyae adwuma bi ne wakɔyɛ adwuma woforo obehu anu wɔne ne ho paa yie paa ogya adwuma no na ɔkɔyɛ adwuma woforo ne wɔne ne ho but ebi wɔn so deɛ wo no ho na yɛ too late bibi wa wo no ho na sɛ obo no ho paa yie paa ebi a obo no ho sɛ otu saa na mo no na afei ayɛ dɛ bɛyɛ na ka akyi na ɛm sɛ enema bi a yɛtaade abufuo ɛyɛ no bibi a yɛtaade abufuo yɛ bia na kyerɛ ne yenu yɛ ho ɛni ka nte aseɛ bibi yɛ nipa yɛ a ɛde abufuo ɛna ɛyɛ no ɛkyerɛ no ɛho no tumi ba ɛna bibi a yɛde mpɛpɛrɛ ho paa ɛyɛ no nso no ɛkyerɛ no nso yenu yɛ ho bibi a yɛtaade adwembɔne ne yɛtaade yɛ no ɛkyerɛ sɛ na tie bia no yenu yɛ ho yɛni ka ho ne saa bibi yɛde adwembɔne ana bibi a yɛde adwenhere adwene ketekete ɛne yɛde yɛ no akyerɛ ni yɛnu yɛ ho bebree sɛ ubu nneɛma a wɔn nyinaa ho atan a wobɛtumi ho deɛ maame no wɔde yɛyɛ na adwene sa adwene ketekete ɛna ɔde yɛ saa deɛ wei ɛna akyerɛ maa ne yɛ dɛ bɛyɛ enu ne ho sɛ yɛkɔ Bible mu a wobɛhu sɛ nkɔfo bebree no ayɛ nneɛma bebree no anu wɔn ho na ebinom de abufuo ɛde akyerɛ ne wɔn no wɔn ho wode abufuo yɛ biribi a woyɛ mistake wode abufuo yɛ biribi a woyɛ mistake wode mpɛpɛrɛ ho yɛ biribi a wohunu akyire wobɛyɛ mistake ɛna wode adwene esua nso yɛ biribi nso a wontumi mu ho atɛn wobɛyɛ mistake na mistake nso deɛ mmerɛ biara no nso deɛ hunu ba na hunu bi wɔ hɔ a na nso paa yie biribi wɔ hɔ a wɔyɛ na sɛ si a na hunu ho na woyɛ ho biribi na nyɛ yie bi wɔ hɔ a na ɛso paa biribi wɔ hɔ nso deɛ na nyɛ dɛ bɛn yɛ na ɛnso hallelujah na ɛno na yɛn nso yɛabrabɔ mu ne yɛ asetena mu yɛn yɛabrabɔ mu ne yɛ asetena mu no yɛbɛhwɛ yɛn ho yie na deɛ ɛma nipa yɛ adeɛ a ɛma no nu no ho anaasɛ bi akyire no ɔnu no ho no ɛne obi a wɔde adwempa ɛtaa yɛ adeɛ obi a wɔde adwempa yɛ adeɛ bi a na akyire wɔn ntan no ho anaa obi a wɔde abotere ɛyɛ n'adeɛ no wɔn ntan no ho ɛna obi a wɔde ntoboaseɛ paa ɛyɛ ne biibi no wɔn ntan nyɛ dɛ bɛyɛ ɛnu no ho ɛno ne adeɛ a awan sɛ Onyankopɔn nipa anaa Kristoni biara no yɛtumi Awurade boa yɛ wɔ ho because nneɛma a yɛyɛ nu yɛn ho no ɛyɛ bebree ɛwɔ asetena mu nneɛma a yɛayɛ bebree noa a yɛnu yɛn ho no dɔɔso bebree ebinom tumi sɛɛ wɔn sika wɔ bibi hɔ ebinom tumi sɛɛ wɔn adagye wɔ bibi hɔ wɔn na amfa biribiara ama na ɛde ahonu ayɛ dɛ bɛyɛ na ba obi tumi kɔkyɛ obi koraa adeɛ na ebi asataare bi anaasɛ bi mpaboa bi koraa no a yɛsɛ ebi a wɔde adwempa na kɔkyɛ nipa no deɛ but ebi a wɔn sɛ nka adwene a wɔde wogyina so de ataare anaa ntoma na kɔma nipa no na wɔn ho no saa wɔyi wo yam paa de wataare pa bi akɔma wɔ bi me nuanom na wɔn ho ase nipa no bi a wɔde kɔ fuo mu a ɛbɛyɛ wo dɛ kyɛ sɛ wobɛnu ho koraa sɛ wɔde ataare no yɛ dɛ bɛyɛ ɛma nipa no but deɛ mɛsɛ meka no sɛ ahonu bi wɔ hɔ deɛ a sɛ bi a yɛyɛ papa ɛma Onyankopɔn na sɛ bi ansoro aba deɛ mma yɛ nu yɛn ho wɔ ho sɛ yɛde adwempa ɛyɛ biribi na ɛyɛ ne Onyankopɔn mu deɛ a na bi a deɛ wɔsɛ ɛyɛ no antumi anyɛ saa a ɛnse yɛnu yɛn ho because ɛneɛ yɛde ma Onyankopɔn ne mmom sɛ yɛnea yɛabrabɔ mu yɛnea yɛasetena mu no sɛ yɛamfa ntoboaseɛ ɛne aboterɛ ɛne adwempa a ne yɛ biribiara no akyire yɛnu yɛn ho efie nsansam ɛne awareɛ nsansam ɛne adwuma mu nsansam nyinaa no titiriwaa no sɛ nipa ntaa mfa adwempa anyɛ ne biribi obi wɔ hɔ a sɛ ebi koraa na wɔkɔtɔ a ɛnka ɔbɛtuma susu ho koraa kyerɛ ne nua na nka ne nua bi atumi ama ne ho adwene but ɛyɛ ne sɛ bi a osusu ho kyerɛ ne nua koraa bɔbɔ to agu anaa ebi koraa na ɛnyɛ ne deɛ obehu a na adwembɔne obi koraa wɔ ne mu but onim sɛ bi a oyi na bi kyerɛ ne nua a ebi ne nua koraa bɔbɔ to agu obehu a ne nipa na wakɔyɛ adeɛ no na wɔnu ne ho na wɔnu ne ho bebree nneɛma a yɛyɛ taa nu yɛn ho no ɛdɔɔso mmeranteɛ ne mmabaawa bi esi so anaasɛ bi a akragyefoɔ esi so anaasɛ nneɛma bebree nu ara na yɛsi soɔ obi wɔ hɔ a adwene a wɔde ɛware ɔbaa anaa adwene a wɔde ware bɛrima no ebi wɔ na nyɛ adwempa nanso me nua baa anaa me nua bɛrima sɛ yɛawareɛ mu anaasɛ bi a ɛnam ontuo mu no sɛ anya adwempa na bu ne sɛ bi a bɛrima ne wɔ ne biribi di anaa ebi a ɔbaa no abusua ofiri mu koraa yɛ ndeɛ bi a onkonta no koraa bɛtumi yɛ aboa wo anaasɛ bi a ahokyerɛ bi ba koraa bɛtumi yɛ aboa wo a na sɛ wɔammu ho atɛn wɔanwene bɔne nso bɛfiri mu aba sɛ onipa nso wɔde saa no nso no sɛ na ɔno nso ɔbɛteɛ yɛntumi nwene ho yie mehwɛ kyerɛ sɛ yɛntumi yɛ mu ho atɛn a ne yɛde saa adwene de saa ɛtu anammɔn bi a by all means yɛbɛfɛli wɔ kwan mu yɛbɛnu yɛn ho ebinom aware anu wɔn ho ebinom nso aware a ɛho nu anyɛ deɛ bɛyɛ ama ebi sɛ nipa no tena ase
ana wadwene ho yie obi wo wa so oya brante no osisua okoware opoba ne ho ofe oba bi ajansa anisuo obi a hu ne nsa ne ho ofe na nsa pe no nya trouble na efie na eji edere na ahunu ayedebe na ba na fe ahun ofe ne de na akoda ne de be sebo na ahun afe no hu oba ne kwa so ayedebe wo yesebo adentra because adwene na oni tu anamo no ankoya dwempa hallelujah enti ya brabom ani ya asetene mo no obi antime antena se na onsu enema ho yie sa ekoba na nsa bia ya fie nsem bi ba na bia se yedi asem bi na wo ye oba na wo ye bema na wanto obu anse na wo de abufuo keka nsem bi wo de abufuo keka nsem bi a akire du a wo no ho ayi usu bandi akire nipa ko a wo ye ebe kire nipa ko a wo ye na de wade ntobo ase ani abotere ekasa ye e wa asem bi ho no sa asem no du a ye hu nipa ko a wo ye sa asem no sa akire du a etimi hu nipa ko nipa no ye de be wo ye eniema nipa ye nu ye ho no eye bebre e wa brabo mu niema etimi ye enu ye ho no eye bebre ede obi an hwe ye e wa bibi a wo ye ho ade a wo ye obi an fa adwempa mo obi an fa adwembone enye bibi a adwembone wo de bibi a se tie bi a che no enwie wo yie ena adwene ketwa adwene mu oha adwene pa emu oha a intimate transie emu eniema ho aten enye se eniema pa enkwa achirichiri pa no nso no eno se mani pata anu ye ho e wa brabom e mani pa anu ye ho mu nyina mo ate sa ho asem eni pa sa na ate ne ho asem hallelujah okay eno se e be kan ho asem akra na timi aboaye yemie bible no enko Genesis 25 27 to 34 yenkani no na amese enam se mo ate ne ho asem obi akọ bet ma kan sa story na timi aboa no amese mo ate ono so aho kire ene ekoma ye kan ho asem ye ani abrabo mu nsam ono so akọ manse bia akọ fu mu aba komode no amba wona ye pani wona atapani na ninua Jacob ono so de watifie na wono na bia ne ni ofiri ewura mu ba na ekoma ye de bed no ka se oma no aduane ni binya de be eni no ka je se ne ton pani mame so be se ma obi didi a ne ton pani ye de be e mame no ka se na mi bewu na pani dia de be na be me mi wu pani enkai wa mu ni pani hu ewa no se ne kantam a kire me so ton pani ama no kantam na odi aduane ye de be e ma no na odi ye o nka Bible no a onunu hu akire se mo kan ya onunu pa ye pa se oton ne pani e de de be aduane em se Paul e ma sa Paul brovu ye e wo eni kan enko Hebrew fo ma ne hwa sama Paul so ma for Paul so ka fa ho na etimi aboaye e wo ye nso ya brabo mu Hebrew fo ma etidumi ye no ajechumu aye edunum ekosi edunson na mo hwe yie na obi amfiri Nyankopɔn adom ho anka achi na onwene nyini bi amfiri anya ɔhaw bia na mfa nkae a mekanifa bebre na obi anya odwamanfo anas owuhuni se esew a wɔtɔn na bakan adi aduane koro efiri sɛ munim sɛ akyire yi no akyire nso ɔpɛ sɛ onya enhyira no ɔpaa no na ɔde ne suo yɛhwɛ adwensakye kwan deɛ nanso anwunu sɛ ase no aniema nipa yɛ nu yɛ ho na yɛ bebre sɛ ɛyɛ bibi ni antimi anwene akyire a sɛ tie bi ɛbɛnu yɛ ho abrabom ani asetena mu bibi a yɛ bia na sɛ antimi anwene akyire a wobɛnu ho adɔfo nom di ha sɛ di bɛsɛ yɛ kan na sɛ ɔde aho kyerɛ wanwene pani ni ho sɛ pani nso yɛ wɔn sɛ bia pani nso yɛ dɛ bɛ ɛyɛ nyem wa mu onim sɛ obewu na obewu di pani di ɛbɛ ne di ɛbɛ adwene kete pa na ɛde troubles bebree no ayɛ dɛ bɛ ɛba obi na adwene mu ɔha na ontimi emu eniema ho atem na ontimi se eniema pa yie pa no onya problems ɛwɔ na brabo mu onya problems ɛwɔ na asetena mu adɔfo nom yɛntimi enhu ne yie sɛ esaudie yɛmfa anya futu ɛma yɛ ne ayɛ ho na yɛn nso no eniema yɛ dɔnso mo amode ama sɛ nyina no die obi ayɛ bia dɔnso na ebinim yɛ sudafo ebinim yɛ wafo ebinim yɛ wɔn apɛso adwuma ebinim nso yɛ abadwuma ebinim kura yɛ planesi ebetu kwai ebinim nso kura bɛsɛ yɛ fira kɔntom kura bɛ fie nneɛma bebree nneɛma nipa ebi a ɛwɔ yɛ adwene mu a yɛpɛ si yɛ na dɔɔso bebree na nso mmea ntena se na yɛnwene ho yɛn nso ho kane yɛn yɛn ntena se na yɛn nso ho yɛn ho sɛ yɛn ho deɛ fansa bi a yɛyɛ a deɛ bɛfiri mu aba na yɛn mu bi a implant wrong seed sɛ ɔplant wrong seed asɛ de tie bia na obɛnya so asotwɛn
sɛ na tie bia biribi a wobɛyɛ na wobɛnu ho bia na kyerɛ sɛ na tie bia bɛnya ho deɛ bɛyɛ asotwe ɛnyɛ Nyankopɔn asotwe nko na meka ho asɛm ne mo abrabɔ yi mu nneɛma bebree no abɛsɛ afei Sara wonya problems paa yie ɛwɔ na wareɛ no mu ɛnyɛ sɛ ebi a Abraham yɛ onipa a ɔdwene kɔ akyiri no ɔde Hagar ɛhyɛ ne nsa sɛ ɔyɛ ɔfona deɛ ɔbɛ sɛ ɔyɛ no biara yɛ no ɛna ansa na ɔnya tumi ɛde apam no a ɛnka konya problem ɛwɔ n'asetena mu adɔfo nom yɛ awareɛ mu yɛ adwuma yɛ mu no ɛne yɛ mma asetena mu yɛ awoɔ mu biribiara ne ntumi ntena ase ne yɛntumi nwene ho na nneɛma nipa yɛ a yɛnu yɛn ho no ɛyɛ bebree asɛm bɛ fie me nua baa ɔne okunu ntam anaa bi a ɔne ɔdɔfo bi ntam anaa ne abusuafoɔ ntam na sɛ ebi a obi koraa ayɛ adeɛ bi na ebi a ahyɛ obufuo na nipa bi ɛdodwo nipa bi dodwo a nya botere sɛ wonya botere a na wotumi yɛ kɔn mu etie nipa no a akyire paa no wumɔ na nipa hu sɛ wɔwɔ deɛ bɛyɛ wɔn abotere na sɛ wɔwɔ adwempa na ɛkɔba sɛ bi a asɛm ne huhu ne asɛm ne yaw ne ade ntino kikikikikiki a akyi na yusu ba yɛ dɛ bɛyɛ adi ɛnneɛma nipa ɛyɛ nu yɛn ho no ɛyɛ bebree mba bebree nua tutu akwaɛ ne wɔn pa wakɔntum sɛ ɛyɛ nu yɛn ho paa sɛ yɛtu kwaɛ ade ntra nipa na ntena sɛ ɛnso nti abrabɔ mu yɛni kan hwɛ ne yie amen yɛsi abrabɔ mu ɛdeɛ bɛyɛ na wɔsi yɛyɛ yɛni kan ɛnhwɛ yɛ abrabɔ mu yie ɛni kan ntena sɛ ɛni nso ɛnneɛma ho because ɛnneɛma a yɛni a obiara plan a ɔbɛyɛ no ɛyɛ bebree na atam so no deɛ mɛ nipa yɛ ɛtaa nu yɛn ho nso emu bi wɔ ehu ɛni suro ehu ni suro paa ehu ni nipa nim sɛ adeɛ sɛ paa na wɔso wɔyɛ but na ehu ni suro nti ne nipa ne wɔn sɛ wɔamfa kwampa so ɛba na nsa akyi no enwie wɔ yie mu nyinaa nso mo ate Samson ho asɛm yɛn nkaa ne ho asɛm Samson mo ate ne ho asɛm bebree ɔbaa no prɛse no a sɛ pressure ka kyerɛ me egya gyina no so saa egya ɛdere no saa na ɔde ahomɔteɛ ɛyɛ deɛ ne nso wɔyɛ deɛ wɔyɛ wɔnu no hɔ akyerɛ wɔnu no hɔ ɔka Samson wɔnu no hɔ ntam a ebubu ne tiri no a afei deɛ wɔyɛ sɛ ɔhodwo yɛ sɛ nipa no na wɔnni ahoɔden biara bio no na afei yɛde ne kɔto afiase ne yɛde tu n'ani na aka sɛ yɛtu ne mmawerɛ na wɔyɛ ma wiwa no na adwuma nyame de hyɛ ne nsa no ɛne na adwuma no but ne nkwaseadeɛ a nkwaseasɛm n'adwene mu ɔha ɛne fa nsɛ bia wantena sɛ anso nneɛma ho yie no ntino ɛna ne kɔɔ saa tebea no mu ɔnu ne ho paa yie ɔnu ne ho nanso ebi wɔ hɔ a wonu ho a ɛnyɛ yie wonu ho mmiɛhia deɛ ato wɔ deɛ nya to deɛ nya to wɔ deɛ nya to ɛde ɛne mmaa nipa yɛ nu yɛ ho no a yɛyɛ ho biribi a ɛnyɛ yie no ɛyɛ bebree nanso yɛde adwempa paa ɛne akwankyerɛ pa ɛyɛ biribi a deɛ yɛbɛyɛ deɛ nanso yɛ nu yɛ ho because ɛbɛtena sɛ ɛbu nneɛma deɛ bɛyɛ ɛho atɛn asɛm a nipa yɛde ano ka nkɔmɔ a yɛdie nipa yɛano asɛm nkɔmɔ a yɛdie ne ɛdade nyinaa no sɛ yɛnimi ɛho ɛberɛ a wɔsɛ yɛde kasa ne nipa yɛpɛ kasa bebree kasadɛnti bebree paa no a yɛbɛnya trouble ansɛm wa obi kora asɛm wa nsa nka yɛde ano to mu biribi wɔ koraa no a menyɛ sɛ nka yɛhu na ɛwɔ sɛ nka yɛtwa mu but sɛ ɛnam sɛ bi a yɛntena se ɛmu nneɛma ho ɔtɛn ne bi a yɛnwene ho sɛ asɛm wɔ adwuma no ka a ɛdeɛ bɛn na de bɛbrɛ me no nti no yɛde yɛne kɔka na de biribi akɔbrɛ afei yɛnu yɛn ho sɛ nka yɛde yɛne kɔakɔto asɛm no mu ɛba no saa no ɛntaa mmoa yɛ ɛno yɛntumi ntena se adɔfoɔ nom mo a moyɛ asogyafoɔ a mbɛ sɛ mowareɛ momfa saa afotuo yi ɛnto mo akoma so ɛwɔ step biara a motuo ɛho na atumi aboa mo mo awareɛ mu mo adwumayɛ mu mo asetena mu na atumi aboa mo obi nsi obi awareɛ ho kwae daabi deɛ wɔpɛ a Onyankopɔn no to akoma so no wobɛtumi ayɛ dɛ bɛn afa nanso tena ase na dwene ho yie ne ho akyire sɛ ɛbɛboa wo anaasɛ bi a ɛntumi mmoa wo sɛ yɛde sika ɛna ware yɛn ho bɛkyere yɛn sɛ yɛde ahoɔfɛ ɛna ware yɛn ho bɛkyere yɛn yɛde personality anaasɛ nneɛma bi de saa na ɛde tu anamo a ɛmmoa yɛn koraa wobɛtumi ahu aberanteɛ bi wɔsɔre no wɔdi potency anaa spotins but ebi yɛ na kapra koraa nyɛ deɛ bɛyɛ ɛmɔ hɔ ɛnɛ sɛ wɔntumi yɛntena se na sɛ ahoɔfɛ deɛ a ɛne ɛmmoa wo anaa sika deɛ ɛmmoa wo nneɛma wofa no sɛ hia no o sɛ ɔbi o deɛ wɔkyerɛ bi a wodɔ no deɛ a wokɔtɔ biribiara mu ɛnhaw wokɔ biribiara ne hɔ ɛbɛtumi ama ɔno hɔ wofa no sɛ ɛbɛtumi ahia no nanso ne hia mu na ahokyerɛ mu na amanneɛ mu wobɛdɔ no nko akɔsi owuo mu a ahono nya deɛ bɛyɛ ɛmba na sɛ yɛanika anya saa adwene no deɛ a na sɛ bi yɛde adwene ketewa bi na ɛkɔtua na mmɔn deɛ a yɛbɛdwane afiri awareɛ mu koraa amen
enema nipa ayenu ye ho edo so bebre ewa abrabo mu adwene kete amen amen the best yes aka biwo no se esan se bia ye ne ya abrabo mu ne be wode ya ye bedoto ana ye ba ye ne emu amafutu se mofo wo ho a ana se bia mo feli wo ho a mma na nhamo koto ade na no ho se koto ya ema na nhaw ne momo ene me se ene de esuahunu bi ne momo de ye wo ye ho bibi enye ye nam de mesuro de ye wo ye ho bibi a enye yie na di anim guanse ebe bre wo no ene momo na wo se department trans ye ne wo dwene ho de ye wo ye ho bibi a se Samson de no enye yie Sarah de no enye yie se ye ka Judas kura so de nso a adwenbone no ne go odiko yie awurade ma ye wo ye ho bibi enye yie wa se ne din wa se wo trans ye ho sa anim guanse ne de ene owu kura ye ma no ade ntira odi adwenbone ena ko tu sa na mo no eni adwenbone edi tu na mo eni abufu a kokko a ye de ye niema edi kasa by heart ye bu niema ho atem by heart no akire no enwie yie akire base ye de ntoboase pa o obi ode ntoboase eni abotre pa ni adwempa ene niema no sa ni pa na de emre bia no ensa di na chi minimi ye se onyankopon ebeboan ama ye ebi awe no ye be sa ehun ye be kafa ho na ofan bi won so se medical chire mu ma wate ase se wenwie eye abrabo mu ensem ne ensem bi ya ne aye ne ma bi etoto aye nu ye ho ne me ne ma bi ye manipa na amfa nkoso ama anamo bi eto ne edika achire chire mo sa na mani na ana bibi won so awo ya wunu ho ana ni na nso menim se awrade adom mu nya mu entiase ana but die ehu kase pa na se awrade anim die ahunu ba enye yiye bio ni ka entiase se unu ho se onyankopon we ya kan se awurade Yesu obeyi ne nwadie a ya beka ne maye no enho asem e wo wi ase ama obi ate ebinim mu se ombesu awurade anim ebinim enwene nko saa side no nanso awurade nyankopon onya tan se obu wi ase aten a onyankopon ne mu gina enya de ketuo onyankopon ne nim gina de obo so ni asase na nim gina enya de ketua na ho so yempa kira mu ni kan te ase saa awurade anim no enya de bia ehomobro be adwuma yempa kira ne se yempa kira de ya mu bi se de be na be sie e wo awurade anim so mi ka Sodom de akire mu de be na si bo Sodom de be pa na nipa ne ye de be pa na mu bi se nipa ne ye na nipa ina na o me ye de ni bi Lord le wa anya bi adentra because otie onyankopon de be asem mo me so ntimi hu ene bi e wo abrabo mu ni asetena mu emra awurade asem e ba ye nchi okay me ba nchi any kan ko Genesis kran san ya to so Genesis chapter 3 em say mo so mote obi de se Adam ne ho asem say onyankopon de ne tena ba bia na ye owo animonyam ani ahoto e wo abrabo mu but wan se ne ma bi yi na onyankopon kro no anso e de emra to ma no se onipa enante mu na enkyere se onipa suro onyankopon na amani onyankopon so atimi abo nipa e wo na setena mu Adam ye emra to ni otie ne yere ne ema enema bi na me hye ho mara ma no ofom ye dia ne ho intasem na ye be se ye ka na owo dada oba no ema oba no onya aduane ho akono ema ne tibidi akono bone be wura ne ma ne tibidi ye okay oni kono so enya akono bone tie ne yere ne ema tibi ye de be ediye me de rade bae no omiensa nyina ne nyankopon amfa de obi aka ye obi atra se oba ne tra Adam tra so be yegu ne yere so ana ne yere tra se obe yegu owo no so ba nyankopon amfa de obi aka ye na se waye bone ne de nyankopon de oba so oba se obu aten no ngwan de nyankopon won san fa atemu won san fa bufu ne ko heaven wo fere so na wo ba be hwe bufu agu nipa so no won fa bufu ne san kwata na henie mu ebe ye sa waye bone nyankopon betwa ho na akopa nyankopon chew nyankopon family free de nturo mo because na nyankopon ba nyina na dwen so family free de nturo mo ndide Adam me pachew bia na setena mu bia no nyankopon ntie de Adam me ye bia ni ho a onyankopon nya atema ema onipa no o family free de nturo mo so on free wonko no on fa ne turo nya de be ento no ho on pen kwase asem on free wonko no on ko tana asase a eso nya so no oni sa kwase asem no on fa ne turo kra nya ento no ho emfunso matana wadi mkwasa asem de ko hallelujah na Adam ye bia na onyankopon ema cherubims on the guide turo no so de be ya Adam onya wese na niya bie enu papa ene bone and sam de de onim hu niya ayema no na niya bie hu de o ya ebeboa no and de wakwati enkwade ni bia nso de atenase ba onyankopon empenesa
sɛ nipa bɛyɛ bɔne no ɔbɛsa de nkwa ɛni awie nso ayɛ dɛ bɛyɛ ama nipa Nyankopɔn ɛni saa adwene no nti obi yɛ bɔne wɔ yɛn mu a ma ne nsusu sɛ Nyankopɔn de nkwa ɛni awie bɛyɛ dɛ bɛma nipa no Awurade Yesu ahyɛ bɔ sɛ wɔn bɛdi nkunim no ɔde nkwa dua no ɔbɛti bi ama wɔn ayɛ dɛ bɛyɛ adi sɛ deɛ ɔbɔ ho ban efiri nipa ho sɛ ɔma nipa kwan ma nipa mfa bɔne nkɔte nkwa dua no bi yɛ dɛ bɛyɛ ɛni ba ɛnɛ bɛba deɛ a wɔn bɛdi nkunim no ɛwɔ asase wei so ɛwɔ Awurade anim no Onyankopɔn ahyɛ bɔ sɛ ɔde nkwa ɛni awie bɛma wɔn yɛ sɛ ɔbɛte nkwa ba ne bi ama yɛ nkwa dua ba ne bi ama yɛ dɛ bɛyɛ ama yɛ di deɛ mɛsɛ mɛka kyerɛ mo ara sɛ Onyankopɔn anyegye onipa so ansɔ nipa no so wɔpam no firi deɛ bɛyɛ ne turom ɛnu Nyankopɔn de n'atemmuo ɛɛba onipa so ɛnyɛ hɔ ne yɛkɔpɛ Nyankopɔn kyɛ ɛyɛ nkwasi asɛm nipa yɛ ready sɛ yɛbɛsi ka wadi nkwasi asɛm ne yɛbɛsi wɔ aboa hɔ na akɔpa kyɛw wadi nkwasi asɛm wabɔ korɔ no ne akye wɔ ne yɛbɛsi wɔ aboa hɔ na akɔpa kyɛw Nyankopɔn de abufuo no ba abufuo ɛɛbɛyɛ yɛka ho asɛm afei abufuo no ba na afei nipa ɛbɛpa kyɛw afei abufuo no ɛɛba no yɛne mo na teɛ yɛne mo na ɛbi bia yɛdi ngo no ho adanse akyerɛ mo afei na mo sɛ ɛngo no afei de ho hia meka mɛ 25 monkɔ mo tan kɔtɔ mo deɛ monkɔ na mokɔtɔ mo deɛ yɛnka ho asɛm ankyerɛ mo na afei yɛ mo sɛ abufuo no ba no afei na mo ba yɛ nkyɛn hallelujah deɛ mɛsɛ metwe mo awe ne di so a na sɛ Onyankopɔn de abufuo ba deɛ a biribi ntimi nsi Nyankopɔn abufuo kwae nyame nsa mfa abufuo no nsa nkɔ soro because Awurade wɔte soro abufuo pa ahyɛ ne ma abufuo ahyɛ ne ma paa yie ɛna ɔde yɛbɛsane ɛni so wɔba deɛ a na abufuo na ɔde ba but ɛnyɛ nipa nyinaa na ne boa yɛ dɛ bɛyɛ afu wɔ mo ɛnti yɛntimi nwene wɔn sɛ Awurade anim no Awurade Yesu anim abɔnefoɔ bɛnu wɔn sɛ wɔn yɛ bɔne wɔn te wiase wɔ mu a yɛn wɔn ɛnom ɛrewe nsa nom ɛne yɛbɔ adwaman ne nneɛma basaa yɛne wɔ wiase wɔ mu na wɔn yɛ deɛ wɔn pɛ na wɔn firi sɛ deɛ obiara bɛyɛ biara deɛ yɛ no wɔn akɔnu wɔn wɔ Awurade anim wɔn anu wɔn paa yie ɛsɛ wɔn yɛ bɔne na saa ehunu deɛ ɛmfa bibiara nyɛ deɛ ɛbɛmmerɛ wɔn ɛmmerɛ bi wɔ hɔ a wunu ho a yɛmfa bɔne nkyɛ ɛmmerɛ bi wɔ hɔ a wunu ho sɛ wagye tum sɛ wayɛ bɔne na pa kyɛw koraa na yɛmfa nyɛ deɛ ɛbɛ ɛnkyɛ yɛde mɛɛba wayɛ bɔne wɔ sukuu ne mɛɛba bu afɛ na ka sɛ mepa kyɛw bɔne a wayɛ no nti yɛbɛbu ɔbɔne ne ho atan a ɛhɔ na akɔkɔ pa kyɛw yɛpa kyɛw nyɛ yie na sɛ yɛwɔkyɛ pa nipa deɛ a ɛne na wɔsɛ yɛtumi pa kyɛw ne yɛtumi gyina kɔdu Nyankopɔn deɛ ɛbɛyɛ na atemmuo mu ne Nyankopɔn anim na ɛnsan sɛ wohyɛ ho nkɔm kyerɛ nipa nyɛ deɛ ɛbɛyɛ ɛmfa but nkurɔfoɔ a Awurade bie wɔ mu anim nkurɔfoɔ bi a wɔn dɔ Awurade no wɔn na bɛtumi ahu Nyankopɔn asɛm wei mu ɛbɛnkyɛ yɛ nika mi baabɔ no hwɛ deɛ ɛwɔ Matthew Nyankopɔn hyɛ nkurɔfoɔ no ase wie no asase no so bɛda hɔ bayaa ɛda hɔ kakraka ɛno ne saa o yɛsi mmira foforɔ mu mo abusua asase koraa no ne ho ɔden munim ne saa deɛ yɛsi mmira foforɔ mu o ɛno ɔsɛ Nyankopɔn ɛkyerɛ yɛn na kwae a mumie mmira yɛn ho sɛ Nyankopɔn ntumi nyɛ dɛ bɛyɛ ɛnkyerɛ yɛn na kwae ɛna asase ɛhyɛ deda ho ɛhyɛ deda ho paa yie paa asase a yɛdɔ didi so nyinaa mɛse ɛna ɛhyɛ dɛ bɛyɛ ɛdeda ho ɛna yɛsi mmira foforɔ mu saa taam no ne wɔn na di wɔn ho soɔ sika bɛn na wɔn die sika bɛn ne wɔn na head of state ɛwɔ wɔn man no hallelujah ɛmina bi a ɔpɛ bi a sɔrɔ deɛ ɔpɛ bi a ɛna wɔyɛ yɛ ɔwɔ adɔfo nom si yɛsi mmira foforɔ mu a na ɛbɛnya sɛ Onyankopɔn nso kyerɛ deɛ bɛyɛ na kwae na sɛ onipa ɛho si yɛsi mmira foforɔ mu na nsakran sɛ na bi aba wɔ wiase ɛwɔ abrabɔ mu ne asetena mu di a na sɛ Nyankopɔn bɛ so wɔ boa yɛ ne yɛ aman kɔ Nyankopɔn amoa yɛ ne a Onyankopɔn ɛna di akyire nkasa yɛbɛkɔ bere Onyankopɔn deɛ bɛyɛ anim deɛ mɛsɛ mɛka kyerɛ mu adɔfo nom yɛhu sɛ Onyankopɔn akyire ba bɛyɛ deɛ bɛyɛ ɛbɛsu ɛdi ne sɛ Nyankopɔn ma yɛn kɔ ana bia yɛsua ɛmmerɛ mu nsɛm a ɛbɛboa yɛ bebree nti obiara nhwɛ ɔno ana brabɔ mu yie ɛnna setena mu ɛne sɛ obi so obi wɔ hɔ a ɛnyɛ wɔ hyɛ kyinkyina a ma ne sɛ obi ka sɛm bi but wopa bɛyɛ wo mpɛ nso a yɛdɛ bɛyɛ yɛ ne yɛ hallelujah ɛde sɛ duane a yɛdie anande saa wowe nam a sɛ wobɛyɛ kusie nam a ɛmfa nko nyame nkyɛ woanwe ɛmfa nko Nyankopɔn nkyɛ deɛ ɔpɛ bi yɛsi yɛdɛ bɛyɛ yɛ ɔne sɛ yɛntɔkwa wɔnyɛ ntɔkwa nsɛm Onyankopɔn sɛ ɔde ne ma ntam pɛ sɛ yɛ adeɛ nanso yɛ na wokɔdorɔ so wokɔtɔ kɔdi anom a me nua ba Nyankopɔn wɔnsɛw na ade ntina amɔ mpayɛ ade ntina amɔ mpayɛ na akɔdorɔ so akɔtɔ kɔdi anom akɔtɔ parasta mo ayɛ dɛ bɛyɛ awie na amɔ mpayɛ hallelujah na deɛ ɔpɛ bi ɔbɛtumi ayɛ wopɛ abɔ mpayɛ wopɛ sɛ ɔtɔ parasta mo ayɛ dɛ bɛyɛ na we yɛbɛsɛ akyerɛ waa no wɔnso yɛ ntɔkwa Onyankopɔn mom ɛboa yɛ wɔkyerɛ yɛ kwampa na ebi yɛ ne ane adwene ho ane yɛ ho hia ehia ɛbɛrɛ ne san asesa ɛwɔ wiase wei mu na afei deɛ Onyankopɔn bɛsɛ wɔde boa yɛ no
ni ya bɛyɛ nkwa Nyankopɔn ayɛ dɛ bɛyɛ no aboa yɛ amen enti ɛm sɛ yɛn nyinaa yɛate aseɛ enti yɛn nkyɛ yɛbɛsɔre abɔ mpaeɛ ebinom akɔdi hwammɔ ɛwɔ Awurade nipa ne nipa nyinaa enti obiara ntena ase ɛwɔ nneɛma a ebia abɛto yɛ ne nsɛm a yɛka ɛwɔ vanse bi nkyerɛkyerɛ mu a yɛyɛ nyinaa obiara mfa nto ɔno a n'akoma so na obiara nwene ho yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ adaakye bia Awurade anim no obiara nkɔdi deɛ bɛhwammɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ adaakye Awurade anim nkɔpa kyerɛ because Nyankopɔn de nya de maa no nya pie pa deɛ a wɔnsan mfa maa no nkɔ heaven so ɔstade sɛ ɔde maa no ɔba a nneɛma no firi aseɛ sɛ ɛba nka Bible no a wɔse ɔmo ɔte asase wei so no wɔn bɛsu paa yie paa na ɛnyɛ deɛ Nyankopɔn bɛstɔpo deɛ ɔbɛso ɔbɛyɛ nso na wɔse yɛdwene ho na ɛboa yɛ ɛwɔ yɛ ne yɛ asetena obi a ɛso Nyankopɔn a wɔtumi aso Nyankopɔn deɛ bɛyɛ ɛyie ɛnneɛma a ɛyɛ nu yɛn ho no ɛna ne yɛka ho asɛm akyerɛ mo no eba bebree nu ayɛ nneɛma bebree abrabɔ mu wɔn mo nu wɔn mo pese wɔn mfa adwempa anyɛ deɛ bɛyɛ anyɛ ɛnu nso fa adwempa yɛ obi biara fa ntoboase yɛ obi biara ne fa abɔtene yɛ obi biara woyɛ biara ɛwɔ asetena mu na sɛ ɛde ntoboase ne mpaebɔ yɛ mpaebɔ ka ho deɛ a biribi yɛ biara no sɛ akyire kura biribi kura afɔ biara sɔre a yɛn nu yɛn ho because edika fa ho deɛ bɛyɛ adwene mama yɛn sɔre okay saa mmerɛ yɛn nyinaa yɛwɔ Awurade anim a yɛbɔ Awurade mpaeɛ ɛnti saa mmerɛ yɛde kan ho abrabɔ mu nneɛma bi a ɛne sɛ ebi a onipa yɛwura se ne yɛyɛ bi a sɛ yɛde adwene ketewa anaasɛ adwenherɛ ɛyɛ mmom ebi a wɔsɛ bi a yɛ biara no yɛbɛtumi asusu ho yie a wɔyɛ nea yɛabra mu no yɛ biribi a yɛanu yɛn ho biribi a woyɛ biara wɔanu ho sɛ awoɔ mu koraa no a wɔanu ho adwuma yɛ mu a wɔanu ho sɛ wogyae adwuma bi akɔyɛ adwuma foforɔ a wɔhu sɛ wɔde ka atena sɛ ɛso wɔbu ho atɛn na wokɔ mu a wɔanu ho ɛni ka nte aseɛ ɛwɔ biribiara mu nneɛma a yɛtotɔ ho akwantuo mu nneɛma bebree adwempa a yɛde yɛ adeɛ ne adwemmɔne a yɛde yɛ adeɛ nyinaa no na akyi no ɛna ɛhu nipa no sɛ de wɔ siteɛ obi a ɔde adwempa ne biribiara no akyire ne ɛhu sɛ ampa nipa yi ɔyɛ nipa papaa na obi a ɔde adwemmɔne yɛ biribi si wɔn pa a na ɛyi na adwemmɔne deɛ bɛyɛ adi ɛni ka ntena ase ne yɛmpena ne biribi a ɛyɛ biara na afei yɛntumi ɛmfa nkɔ Nyankopɔn anim ne Nyankopɔn ɛmma yɛ akwankyerɛ pa na atumi aboa yɛn yɛn nyinaa yɛnsi tira ase minim sɛ Awurade ɔbɛbie kwaye ama me minim sɛ Awurade ɔbɛbie kwaye wɔte aseɛ ɛde ayɛ nyinaa sɛ kɛseɛ no ama wo ade pa yɛhyɛ wo din kronkron ne monyam sɛ wo ne Awurade ade yɛka ne sɛ Awurade de wakwan bɛkyerɛ yɛn yɛne yɛ abrabɔ mu yɛ asetena mu nneɛma bi yɛ Awurade ɛde yɛ akoma so a yɛyɛ nyinaa yɛawareɛ mu yɛnam nto biribiara mu nneɛma bebree no a na nipa ayɛ anu yɛn ho adwuma bebree no a nipa ayɛ yɛnu yɛn ho awɔ abrabɔ yi mu ɛbɔ mpaeɛ asafo Awurade sɛ wɔn nso bɛdi yɛ kae biribiara mu na wama yɛn adwene ɔwɔ biribi a yɛyɛ biara ho ɔboa yɛn na wama yɛn nneɛma ho nimdeɛ na ama nneɛma ayɛ mmerɛ ama yɛn wɔ yɛn asetena mu wɔ yɛn abrabɔ mu biribiara mu na kwan bi a ɛbɛtuo na biribi a ɛbɛyɛ biara no Awurade yɛnu yɛn ho ɔde wosom mu nso biribi a wɔsɛ nka yɛyɛ ɛde hyɛ wɔ animuonyam ɛwɔ abrabɔ yi mu wɔkɔ so abie yɛn adwene mu na wabie yɛn ani ne yɛtumi ehu deɛ wɔsɛ ɛde ma wɔ ansa na esum adu Awurade ama bɛnu yɛn ho ɛwɔ anim ɛwɔ mmerɛ a ɛde te aseɛ nneɛma bi a wɔsɛ nka yɛyɛ a yɛntumi anyɛ na hɔ deɛ yɛsakra yɛn adwene a Awurade ɛnyɛ yie ɛno ne yɛbɔ wɔn mpaeɛ sɛ ɔbɛboa yɛn ɛwɔ abrabɔ yi mu nkurɔfoɔ a Awurade yɛgyina wɔn anim asom awia ne anadwo yɛdɔɔso bebree wɔde deɛ ɛsrɛ wɔ ara sɛ yɛmmɔbɔ na wɔn adom no ɛnɔɔso wɔ yɛn so na Awurade yɛntumi mfa wɔn akwan so yɛntumi ɛnwene nkɔ huhu mu ɛwɔ ɛmɛduru wɔn anim ɛnneɛma bi a Awurade wokyire a nipa ntumi mmɛgyina wɔn anim ɛmɛpa ahokyɛw deɛ wɔasi yɛgyae ɛwɔ asase yi so wahyɛ yɛn den na biribiara na wɔsi yɛ yɛn nso wɔde wahyɛ yɛn den ama yɛtumi anya ahoɔden ne wɔpɛpa atumi ayɛ deɛ so wɔ animuonyam deɛ ɛba wɔ anim a Awurade yɛn nsa bɛka anigyeɛ yɛnim sɛ wodɔ yɛn na wafrɛ yɛn yɛda wɔ ase bebree ɔdom kɛseɛ nti amen